Ajabodi Emma Wakwaba na ene dia hoden sam ne te say ye de Nyankopon ase de Nyankopon ase Yama Akwaba awie yi said the kaka kire ono eye consensus of education today emre na yadru so yi na answer na no eye adomfo bi na adom me a ene dwumadi yetumide ebrewo ewom consent Kumasi metro ena kofa dwumadi ba nipa bi na aboa aso yasene a dwumadi yetumide ebrewo eno nti ebreyi mo mamenko acknowledge wana waso masene no mewie a beto aso baba body ayekoi the only kai Dr. Doctor all round there be a can say ono or a penis doctor or a vagina doctor Sompa 93.1 bibi a nemu asem bia no yentumi nkonya Dr. Amuzu ho Dr. Amuzu obi a ukoja no ho wo ennamu yare mu a enye yi kra efi se ennamu yare bia a yenim be syphilis ene ne aka gonorrhea ne aka no ni ukọ Dr. Amuzu ho na wantumi ansa ukọ ba bia unya yare sa Dr. Amuzu ne de no Sompa 93.1 said ye nyina yinim no enye ennamu yare so nko a o ma medro bi ama sadru no me a me file no mahu se abo me yie pa said na nsan na me ntumi mba adwuma no na me hondo do me kakra Dr. Amuzu manhia no a nanka enye kra nenso ene nadaroma said ma kan Sompa 93.1 na dro bi o de maame no pressure dro chasa dro bebri niama bebri na oye ho Dr. Amuzu wo me kan no say o komoro market no o ya dro police station ho a o junction a wo be wuramu a wo komoro market no abrosan kese eto aso enan ehonum na Dr. Amuzu oso e tafunhia eso na Dr. Amuzu eho uduru ho a waduru hospital ofre no Amuzu clinic but me ka chen say a hospital hospital different Herbal hospital okay Ghana Haim say ya na time pair no e kan no Herbal clinic but me kan no say Herbal hospital na Dr. Amuzu go na say oko na opese udru baby na opese uhu ho ya the number obitumi de afre Dr. Amuzu 0247 776 743 they say team bi 0247 776 743 ho ufra udru ha afei you're always electrical light and lightning ono papa yi eno ono so asoya sene nanapoku ye obi a edan ho electricals bia oton mintumi emmobo ne normal no nyina fi se electrical ho adwuma bia say ye tool say ye normal e de ye wiring ni nyina na yanso obi nanka anya no na ma use obi kan say use electricity the light bulb wire ho ha na kan eni o nkan ya wodo nyina ebi ho okona na poku ho a e wadum always electrical prison electric I run about ho okay okọ ho a obehu se na poku e bo ho woni edan we ultimate fashion ultimate fashion was soro ena na poku wa ase na udru prison run about ho a ponko na ho no ponko no hwe na poku
ɛdan na no ho pɛɛ Okay. wohia Nana Puku a wobɛtumi afrɛ 0243 214 031 ɛyɛ 0243 214 031 wohia electricals ho nneɔma biaa wobɛtumi akɔ Nana Puku hɔ na afei wadom always electric so menua meda ase ɛne aseda PSC enkoma Dr. Amuzu ɔne yenua bɛma ɛyɛ Nana Puku ɛyɛ always electricals and lightning nyame enhyɛ wɔn adaroma ɛna nɛ awie abegyafo atimi atena se a yɛde dwumadi a yɛato de consensus of education today ɛbrɛw na unua ɛnɛ yɛ nɛ meka sɛ nɛ yɛ na ɛnɛ nsɛm no ano ɛdene ɛne yɛbɛdi nkɔmmɔ bebree na yɛbɛkɔ nkran ne ne ɔpani bi akɔtwetwe nkɔmmɔ ɛnam sɛ nsɛm bi bobaba na nipa bebrebe esusu sɛ teacherfoɔ na bɛdi nkɔnkɔnsa na nso wonim sɛ efiri na sɛ ɔmo tie ni wie a ɔmo de aseda ɛbɛma yɛn na yɛgu so ɛka kyerɛkyerɛfoɔ sɛ bibi kɔ so na enko yi na ɛhawa consensus of education ya memma ensuro frɛ yɛn 0240 355 107 0240 355 107 me the numbers bi bɛka ho ofrɛ na ode wo ha no tudwa yɛbɛba na yɛbɛhwɛ sɛ die esitie ɔpanyin die ɔbaaye yɛde akyire yakɔ na ebedi ho nkɔmɔ yɛnka sɛ kyenkyena saa na tie deɛ nanso anya deɛ a no yakɔfa ho nsɛm bi ɛde ɛba ɛno nti ofrɛ 0240 355 107 afɔ betumi afrɛ 0550 832 834 832 834 ɛno nso ofrɛ a yɛbɛgye wo so ɛna abɛgyafoɔ atena se me papa ni ɛso so aba ni agete papa ni agete ɛma wakɔ aba na bɔkɔ deɛ yɛde nyankopɔn ase saa na owura ɔpɔn kyekyeku ɔpɔn nso so aba ɛgya pɔn mɛma wakɔ aba meda se abro no ma yɛde nyankopɔn ase me a ɛnɛ metenam ama me nua mesa host no ɛyɛ nana nyaakɔ abro no ma na wɔte akyire na ɔkɔ kyimi nkakra yɛma yɛn nyinaa yɛ ho akɔ aba na no na wɔtuatua mu no sɛ yɛde hyehyɛ so na wɔyɛ de bi a meka yɛn ma sɛ na nyɛ bɛtɛ mu wi a meka ho asɛm akɔ hwi before ken mama baba makɔ yɛn dwa mu ama ba 19 foforɔ ba so yɛbɛka ho asɛm na anɔpɛ yi ma me mfɔ nhyɛ aseɛ mfiri baabi awia yi ɔpɛni minim sɛ kɛtwerɛ exams a wey be 3-4 months tanka wayek release results e de aba we dem de benum maka cho se ne e hot seat na ehun se nkura na ko secondary schools BCE wasi na aba akyerɛkyerɛfo akɔtwerɛ promotion exams way back February ton February, March, April, May, June, July yɛka August ebesine results no intimi ma abonten promotion results exams results am kwatwere no intimi ma abonten agapon asemoje ne say sidi ayasa na da bia ayasa ama Ghana ni teacher ni diare ho because worker u promote no na u seni nkran say de oye no onyene ne honye de ko yese ko do ni promotion na promotion abonoma onim say na wase yese atwo ne last year it mean ya asem ka kire say I homophobia siu GS enam exam results omo fi say omo feel afi GS won kofa scripts ne mran so anada ne boachi bidin so on say dey sit no ni nyina ya de a de ekoso ni nyina yese teacher ni na obu na bam enti ye be say mpanyimfo teacher adwuma no ye to so na asesa na ayese ye minim de ye man ye pese ye de kro kakra yese teacher ni no obe ne sa be ka no obe ye betwe ni mu saa sebe sayana ode ma no mpo in the first place a kakra na yese ba no chinchina atwan yi enti ye be say mpanyimfo me gidi say ye kra ja license afo no ezo ndo mo faili ye beto bomb license a ne abeka ho asem die de ne the results no obi teswana promotion exams I tro notes February na was say take place last year ya ntro e promote ba ha ye twe e de ba 2023 yes I got your results so just yes I hu de say no so reason baby say dem say yes wo bia na yes wo bibiem enti ye be sere mpanyifo abambu a ye bu a checherefo no ha
na ɛmoa wo biara ɛyɛ saa na akora bi so etie so wɔn sɛ de esi tie ne sɛ teacher ni biara wɔ abusua ho eti ne wɔfa ne bra esu gu ne yam no ɔno so te adekyerɛ nti ɛbɛyɛ na akɔnɔ ni education is the key ebedu baabi ahwɛ a nipa ne kɔkyɛ adeɛ ne kakra bi ano agya apɛ baabi afa sɛ deɛ mpanyinfoɔ kasa ɛnyɛ stepping stone no ahwɛ yɛ ɛbɛyɛ saa o ɛsan so na lose quality the experienced staff you will lose them eti ɛbɛsɛn mpanyinfoɔ yɛnyɛ manemra na afei teacher ni hu sɛ ɔno so sɛbe ɔno so didi ɛyɛ yo teacher ni hu sɛ ɔno so didi a ɛyɛ papa ni o de o experience no ho o susu sɛ ɛdeɛ yi ɛna akɔfa saa delay we ama mpanyinfoɔ atwɛn so a bɛsi nnɛ results yi ɔmo release o susu sɛ ɛde adeɛ nua bi da ase in fact me to me family nsa nsi bibi so poten enka sɛ we anaasɛ we ɛno nti na ama results no a delay anything could have happened but yɛ ka teachers welfare yɛ ka teachers motivation yi ade baako a ɛdi akotene ɛwɔ motivation mu paa ɛyɛ kasade sɛ wo no obi yɛ adeɛ na wotumi ɛne ne communicate kama woma wo ne ho sɛne adwuma ne sɛ kɔ wohyɛ ne nkran ɔhia information bi a information flow ɛyɛ swift nipa no ɔnya nkranhyɛ ɔnya motivation ɛde ya deɛ ɔyɛ no enti deɛ bɛka ne sɛ yɛsrɛ mpanimfoɔ baabi akodo biara no communication inflow yɛnya kasade afei so yɛnya nkyerɛkyerɛmu at least sɛ communicate bi aba out ne yɛhu sɛ wei anaasɛ wei nti a wohu sɛ nipa no na nakoma atɔ no yam onim sɛ yɛ den a ɛbɛba enti mesusu sɛ mpanimfoɔ bɛhwɛ na as early as possible no ɔmo ama communication bi release bi aba out na yɛhu deɛ nti a ɛkɔ saa na ama nkurɔfoɔ ɛbo adwo ɔmo kakra meda ase bɛma ɛnɛ yɛ Sompa 93.1. ɔnso so mame musa wo ɔnyi ni sɛ sikasɛm bi bɛka ho nti na asasɛ mi mpɛ sɛ ɔbɛwɔ yɛ ne ba ɔnyi ni sɛ sikasɛm bi ka ho nti na ɛbɛsi nnɛ yɛmmɔ ho wɔ yi abronoma asɛm no sɛdeɛ woka no ɛne sɛdeɛ yɛnnua mpanyimfoɔ yɛde kan de ato gya no partly no ɛyɛ sikasɛm ɛyɛ factor because yɛmfa ne sɛ wapromote nipa sɛdeɛ yɛ numbers yi dɔɔso bɛyɛ sɛ 10,000 20,000 correspondingly ɛsɛ sɛ obiara salary ɛmove ɛna this time mpo deɛ wo promote na next car no toa so enti I'm not speaking for the government but yɛmfa ne sɛ government ni ni sika sese a na sɛ wholesale no sɛ woyɛ promotion ni nyinaa na sika no wɔ he na ɔde ba bitua saa aka me argument no okay enti in as much sɛ adeɛ no ehia teachers no government no so hwɛ from ɔno so angle sɛ oh ɔyɛ adeɛ no sisi sika wɔ he a ɔde ba bitua saa aka ɛna deɛ ehu paa so yɛ deɛ me nua panyin di kan communication gap no yɛ just too much why na ɛka biribi akyerɛ obi sɛ bi a yɛn mpanyinfoɔ yɛ deɛ danat cct ne nagrat teacher ni deɛ ɔhɔ a na yɛgye information free o ebi a reason abc nti results no bɛkyɛ kakra ɛne sɛbi mu bɛtwa ntorɔ koraa teachers deɛ wɔn sɛ yɛn ha adwene kɛse but sɛ communicate bi a ma reason bi a ma ɛno ara ne sɛ anxiety na ɛwɔ system no mu watwerɛ exam fiti February saa sɛ last year yɛntumi anyɛ na ɔma ayɛ no sɛ wapaase sɛ wayɛ dɛn so granted nti ba nnɛ na ade no so koraa m sɛ time bi na around this period ana na ɔmo twerɛ sɛ ba nnɛ na bi toa so biom na ɔbɛtwerɛ nipa na adwene bɛɛ koraa na ɔbɛnya de atwerɛ nti yɛbɛsrɛ sɛ aban no wei deɛ kwaa akɔtɔ aban no kwan no aban no hwɛ na saa deɛ no ɔmo mmɔden a sɛ animanim yɛ a obɛyi afiri hɔ meda ase ma menkɔ me boss bɔdi hɔ papa bɔdi asɛm yi me nua bɛma yi ɛka biribi wura mu sɛ sikasɛm deɛ do bi yɛ na nka ɛwɔ sɛ last year ebi twerɛ wɔn anya ntwerɛ saa kyerɛkyerɛfo yi a ɛna ɛbɛka mo bɔ mu ɛwɔ 2023 na deɛ menim ne sɛ aban bi ahyehyɛ yɛ mu nso ɔyɛ budget eti wɔyɛ budget na wonim sɛ afi wɔ yi akyerɛkyerɛfo bɛkɔ promotion anya hwee wode asɛm ka so ɔmo yɛ nipa 100 kwa na ɛkɔtwerɛ wode fa ne sɛ 100 ne nyinaa koraa paase
into why your home budget as a cobas 100 million pass ya it me de ebet your maka into a day and a bambaka se minisicenti papa what you say more than saying medase I'm say me jai chiri mamo mo ahwe chiri pa da bia so na me monitor mo hu se bibia ekoso yie pa ya da ti for so na they wo kan wa hwe ne ebia me free ha no na nipa gina ase ho a mo twen me ne wa hwe na me you free from mem da bi say minimum ranti me mfa me de mra ba be adu de omni say no cry ba ko teacher for e Ghana ha teacher for pai e Ghana ha a me ka ho bi no omo a me ka no say omunye hufo say ye de ton sanyani a efri wo ha emu nchichemu mu a omunye hufo e me ensampe Homo ebu hemi 3%. Yes. Saint ni say teacher for me asisi ya chedodo. Na wo kan bibi wo ka say mo say aban no wo hu say oye budget. E dey budget. What is that? Say a ready budget ama aban aka say what the 5 cities ko provision. What is that? What to be that? And kanda. And see that and so that. Okay. That's a fact. They are told to be also so yes sir. 3.1. There be a ban be or baby bia and a ban we. A ban be or baby bia. Every 92 you started to aban. A ban be or baby bia there some no can. Or this job for those. Onga. Yente. Irresponsible statement. Irresponsible statement. And a teacher for those. One of a teacher you know. A phoebe a bedru bia so yam for teacher for overflow. Yan so kra enti say your dog so adenti na efa bigum and adenti so na yesi school adan so Sompa 93.1. and you see school dan no eden kola kwa kogum no sebe hwan en kotre o ma de aren na ya na eke kaza enti edu promotion a edu promotion kwa na sa na o ma ne ba enti obi o ho a promotion e na hia ne tai won komi evisa won nya hwe every so last year, last 2 years, last 3 years, ya woman ya promote you omo a besi ne now minu can say omo crowd e bu on my ne crowd you promote you and this get actually I know omo nyina no omo nyina e bi dia kam da ni nyina so ya ban kro ya me kan ban anya MPP aban ena nya NDC aban me kan ban a obu man ya wa ba bia si yes teacher for dodo oh ene minu aka say me nkotena but na me hon enya ma yi sa cause I had you teacher for you mu teacher for a country mu and I know na me heard documentary bi am say was it 3 days ago country a tia a kakese Ghana nka ho African country bi anka ho na so they compare African countries ni bia Cote d'Ivoire ha ya wo ye teacher ni na sa wo kira de a ya ma oka ya ma obabi da wakatu asusu ye but Ghana has saying it here omo so ye bi before say adan ye sisi ye omo ye bi before say omo ye te say before say chese difference nim anuti esese aban bi obeba bia teacher ni no na wo fa no tuaneka me ka me nkopa nka teacher fo nyina anka enya promotion ni ba yese fa osika ni atena e ba bi said e be ya aban no bia whoever or pa no nsisi yen yo teacher for ye nipa Ghana ha yemuyen ba kokra ena adwuma so wani gi wadwuma wo ye ho a eye sika ba bia wo beda de wo bedie sa no ma me ensa we ena mo wani je na se wani anya wo pese wo ye de na wo be orabodi beda wase a teacher for no eye ehufo sa na orabodi e kire yo the all kind there na akwafa asam foforo bi aba na wotwe etwa mu no opani nya ko bi every baby every kind ton
ne nyinaa ɛkɔwie sɛ yɛate sɛ district bi sɛdeɛ wɔkan yɛn lower rank promotion ɛne confirmation yɛ charge wɔm. Superintendent. Wow. Senior superintendent. yɛ charge wɔm. ɛwɔ district no. ɛwɔ district bi mu. Senior superintendent ne n'asɛ fɔ. senior superintendent ne superintendent ne ho ɛne confirmation yɛ charge wɔm. PS ne saa de. new entrance ɔmo ɔwura mu no. new entrance no. yɛ charge wɔm. One first District bi. One first kama. Yɛn promote. One promote. Yeah, ɔmo twa boɔ ɛda so. Ansa na yɛbɛba no. Yɛbɛ okɔ confirmation a ɛyɛ sei. Okɔ promotion to her. Ɛno so yɛ sei. Yeah, ɛkɔ so wɔ district nim. Ɔpanyin bi ɛna de saa deɛ wɔ yi ɛbɛda yɛ. Na mɔda roma mɔma kwan na me ne no ɛni nkɔmɔ kakra. Okay. Na yɛnhwɛ me ne ɔkasa yi ɔpanyin no ɛwɔ ahoma yi so. Yeah, yɛpɛ sɛ yɛne no ɛbɛtwitwe nkɔmɔ ɛnɛ ɛwiɛ ɔpɛni yamawo akɔ aba ɛba Sompa FM sɛ ɔte me nka hello Sompa 93.1. yeah hello ɔpɛni ma yamawo akɔ aba hello yeah hello hello abusuafoɔ yɛhwɛ yɛn nhoma ne mfidie na yɛne no di nkɔmmɔ da so a wɔ ahoma no so a yɛgu so ahwɛ sɛ yɛbɛtumi ɛne no akasa na asɛm yi yɛde ho nkyerɛmu aba wɔ na ɔde asɛm no baeɛ no ɔpɛne yɛgyeeɛ no yɛantena so 93.1. yɛbɔ mmɔden akɔ district no mu ɛne ɛmu mpanyimfoɔ bi ɛkɔdi nkɔmmɔ yɛne PRO adi nkɔmmɔ yɛne ɛyɛ district no cops chair edi nkɔmɔ na PRO na ama ne bɔ kyerɛ sɛ saa asɛm na ɛkɔ so no ɛyɛ directorate na district director no onim ho hwee ne same thing sɛ ɔno no atena se edi nkɔmɔ ahyɛ wɔn kete sɛ kɔɔ mo kɔ no ɔmo nhwɛ ɔmo ankɔgye obiara sika ɔmfa pɛpɛɛpɛ yɛ ɛnkɔyɛ adwuma yɛwie ne bopini cops chairman ya ɔwɔ district no mu ɛma ɔno nso so yɛ ne sɛ 93.1. saa asɛm korɔ naa na district director ɛkaeɛ ɔmo meeting ase enti ɔte na ɛhwɛ na so na PRO koraa me yɛte sɛ so ɔno so ate ne mframam enti ɔmo so de ɔmo ani ɛbɛdi akyire na nkɔmɔ no kɔ so na ɛyɛ te sɛ ase yɛfiri akyire ba na ɔmo nim sɛ yɛwɔ district na mu ɛne ɛne ɔmo di nkɔmɔ no enti ɛne akyerɛkyerɛfoɔ no bi ɛdi nkɔmɔ no ɔpanyin sɛ deɛ wɔka no ehu yi asɛm yi a wɔka yɛ ɛha akyerɛkyerɛfoɔ no nanso osuro sɛ ɔbɛka ana akɔwie sɛ akɔfa saa asɛm nti ɔpanyin no aba ahoma yi so ɔpanyin yi ma yama akɔ ababa Sompa awia yi sɛ ɔte me nka Hello. hello ɔpanyin yi ma Is it a network? Hello. hello papa yama akɔ aba Hello. yeah hello Hello. bɛpa kyɛ ɔte me nka Hello. good afternoon ɔpanyin Hello. hello good afternoon Hello. good afternoon Hello. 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 afternoon Sompa 93.1. good afternoon What's your name? bɛpa kyɛ mɛte wɔn nka paa ɔpanyin na homa no asan ate kɔ mpanyinfoɔ gu so a ɛne no ɛhwɛ sɛ yɛbɛnya no ne yɛde n'aba mframam na wakyerɛ yɛn deɛ ɛkɔɔ so ankasa na yɛ nipa no bi adwene sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no na ɛde ho asɛm ɛbaeɛ na ɔpanyin no ɛpɛ sɛ kɔ no abɛto n'anum tuo ɛkyerɛ yɛn ne ehunu baabi asɛm no efiri ba na mɛmɔ no tɔfa sɛ ne teɛ ne ho nipa anaasɛ ne ho kɛni ɛwɔ district no mu 93.1. ɔpanyin asɛm a mi bie so mi wi aba mo so ɛni ɛdi yɛn sɛ yɛ saa na ɛte a last year ɛna ɔkɔɔ district no mu ɛna last year no ɔyɛ confirmation saa confirmation no yɛgye ɔmo sika ɛyɛ last year deɛ no 150 Ghana cedis ɔbaa ne frɛ no ɛmaa no de sika ɛkɔmaa no ɛna afi akɔwie sɛ last year deɛ no ɔmo yɛɛ no ɔnkrataa asɛm no ankɔ yɛnfɔm letters ama wɔm eti wɔn san ayɛ wɔn biem they should reapply
reapplication no ɛna asa akɔ wie sɛ yɛsɛ agye 100 cedis yɛsɛ agye 100 cedis ɛno na papa yi onim sɛ ɔbaa no ka na sikyi bi na ɔbaa no ɛbɛyɛ no ebi sɛ last year matua ɛde na asa afrɛ me sɛ this year nso me nsan ɛmɛtua biem nti ɔbɛhwehwɛm ɛne sɛ yɛ programming ɔde bɛda yɛn a akɔfa asɛm nyinaa aba ɔpani yima ɛwɔ ahoma yi so ɔpani yama wo akɔ aba na mepakyɛ wo ho yɛ deɛ nyankopɔn no adom bɔkɔ wada roma na ɔkasa firi hi awie yi wokasa firi nkran yo yɛda ase na no wode asɛm bi bɛdaa yɛn na abadwafoɔ ahyia a yɛpɛ sɛ yɛsɛ kaa kɔm yɛgye no kwakuo anum na wada roma mɛserɛ district ne deɛ ɛnam sɛ ɛyɛ alleged na afei ne yɛyɛ nhwehwɛmu no nti kema mmɔdin no na deɛ aka bia yɛni nkɔmmɔ sɛn ɛna asɛm yi ɛsi teɛ yɛ na wama no yɛ ntɛntɛm so ntiɛ mama me mate yɛda wo ne ɔbɛgyafo nyinaa ase kyɛ sɛ deɛ na a wɔwoka no sɛ adekyerɛ adwuma yi ɛnyɛ adwuma ketewa ɛmu yɛ din yie condition of service ɛbi nyɛ yi nti me ho kafo na ɔno nso wɔyɛ akyerɛkyerɛ ni meakasa sa mekasa so na meyɛ bi nti menim adwuma no mu haw nti adwuma mu ayɛ waa na ɔso confirmation ɔmo gye sika yi abɛyɛ wada roma bàtɛ sɛ na ɛyi abɛyɛ oh just last year okay just last year yeah 2022 any confirmation mo do musika sika anka me confirmation dey bia sanka mo wie na mo bibi ma mo a fine ta mo anya bibi ama mo so a aja adwuma na ye do da fe kentina che say obuntua saa oh yo aja otata me ama mutua e wada roma last year na ji omo say 3.1 last year na say mutua omo de bibi 200 be onu so onu tua 100 mutua 100 yo and last week we saw why no asa me say was the confirmation come so there be abo aba ko no yi ne nya say last year ni this year every year na make confirmation na o say there be na the omo year last year no for the foreign office say this person ayira say and so mo sa be foforo the mean charge na me person ayira mo sa be foforo dia anya ko na mo kokọ ye da because ka pa mo ba de da e so mo ko ti document mo pe keke da mo fa ko office ɔmo sa gye no so sika bi 200 ɛna 200 no so da bi asɛm we deɛ ɛntiri mi piti me frɛ teacher ni baako a ɔnso wɔ hɔ me fi sɛ bi agya me ho ka fɔ no ɔpɛ bibi na ayɛ yi na wɔyɛ me 419 so sɛ ɔpɛ wo na abu so yɛ o wɔna me so me nua me nipa wopɛ sika a wɔde ka mɛma bɛbɛn fa asɛm kɔtuo bi so nti ɔno nso sisi sɛ no korɛ nti maame so me frɛ fɛn sɛ teacher ni baako ɛwɔ saa sum wɔ ɛna ɔkɔnfam yɛ sɛ bo bi nana ɛyɛ no korɛ last year yɛtua yɛ titi pɔkɔsa fɛ sɛ ɔmo sa bɛ bia bi sɛ pɛsɛ document nyinaa ayera ɛnti ɔmo nyɛ bi ɛwɔke wɔn ɛmi so dabi sɛ document a ayera ɛwɔ office a mo nyinaa mo yɛ education officers ɛwɔ hɔ ne yɛn paa sɛ document a nyinaa wɔde si nyinaa ayera for particular year badja ɛnɛ na adwumayɛfoɔ na mo wɔ hɔ no dabi ne sɛ ɛyɛ asɛm ebi sa wɔn because document ɛnyɛ pin o ɛna nyɛ baako fɔ de ɛna nyɛ mmienu fɔ de the documents of all the municipal bɛti na yera for year back musa bɛ gye ho sika biom di a ɛne deɛ abigyafo mo yɛ hwehwɛ mu yɛn gya ma ne nyɛ nkɔ wɔ trasa because yɛn nyɛ wewie na yɛn nkɔbɔ amanyɔfo ti sɛ sɛ amanyɔfo kɔ na ɛyɛ corrupt ɔwɔ adwuma yi hwii nim ba sɛ wɔn mu wɔ office wɔkɔ adwuma na bia twice schedule officer wɔkɔ officer na bia twice in a week daka nyinaa bia wɔwɔ fɔlɔ wɔkɔ adwuma ɛnika gu botom teacher ni a ɔno wɔ kura ase ɔbɛfa moto babi amonam a mogye sɛ sika no kwara nyɛ mmɔbɔ ɛnyɛ sika no tua na ɛmɛ ya o ɛnyɛ 100 na 220 na ɛmɛ ya ba hwɛ kwa a wɔde onya kogye tae dɛn ɛfa so hwɛ kwa a wɔde onya kogye tae ɛfa so a wɔhyɛ kura bi ase wotumi kɔ ɔrekere akɔgye sa sika ɛhwɛ de na nkogye kyɛ ni ɛbotom de yɛ deɛ hia wɔgye first one kan ntɔm sɛ wota bɛgye sɛ ma meka ɔmo sa sɛ gyegye nti sɛ ma nyane sɛ ɔmagye ɛgyaka skul so kakra pɛ ɛna ɛbi na fɛlɛs bɛtɛ wogye me dwumadi a wɔn di yɛ ni sɛ health no ɛfɛ ebu ti sa no health no bi nso ɛka ho ɛna wɔn de wɔn akɔba taxi sofoɔ no ɛna wɔn hunahuna teachers no sɛ ɛyɛ promotion o ɛyɛ confirmation wɔn ntua a wɔn ti mi afɛli o ɛna mpanyinfoɔ no atwa wɔn ho akyi nkyɛn kakra na health no bi ɛde wɔn ho agyi mu ɛna wɔn tiriti college teachers no very bad
ɛnti me sira mo hwehwɛ mu saa head kura na mo bata ho na mo huna saa teachers na saa ebedi kama saa officers no bi no me sira mo sɛ we yɛnya ma ne ka watra saa yɛnya ma ne ka watra saa ɔpanyin pa kyɛ wotie me 93.1. adaroma wode asɛm bɛdan sɛ deɛ wɔka no yɛn so yasom na wɔtwetwe mu no yɛkɔ ne nam hɔ ne akyerɛkyerɛfo no bi ekɔdidi ho nkɔmɔ a meka sɛ yi yɛde ama office no yɛne PRO adi nkɔmɔ cops chair yɛne no adi nkɔmɔ na yɛate abadwakuro bi so a yɛbɛte ehu agum na asɛm die wɔ mu biara no ɛbɛba abɛda adi nti wadaroma yɛbɛka kyerɛ so de nyabotrɛ na sɛ de nanka baabi a na so de fa no wadaroma to bo kakra ma yɛn na yɛnya ho adwuma na menim sɛ mmerɛ pɛ mu no wobɛte yɛn ka mate wadaroma kamani enye sɛ mo ba mu a Sompa ɛka na obi ya ebiti mu ya na ka ba bia sɛ me papa no enye yi because yɛn tena wi ase ni nipa bro sa nti mo aka no mate mo hwe manim kakra nti de ebesi bia no ma so nte meda wase paa nyame enhyira nso so ne wada agye ne omre o sɛ nyina so nyame nka ho paa ɛda ase baba ka wona gya pa mo ye mbanyimfo asɛm no ne da hɔ no menua ahomete ɛfi sɛ ɛnyɛ nnɛ ɛna saa deɛ wei kɔ so ɛkɔɔ so akyɛ okay ebi awo ne anyi ubie me yɛ threaten me ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo pa ɔmo nyae manyɛ meyɛ teacher ni obi busa me sɛ adan na uni confirmation letter then na me say what do me ntua sika nsana manya confirmation letter pese obi tua common letter into what you 150 cedis last year one sheet common one a letter nipa so be adwuma oba adwuma and a confirmation letter what is it use yade ɛbɛba hɔ oh yeah ne sisofo aka kyerɛ sɛ ɛnu na bɛkyerɛ sɛ woyɛ teacher ni what do me ukɔ interviewer confirmation letter no ɔmo dey frustrate you sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛma wo wobɛyɛ wobɛtua ho sika what do me adan ɔman bɛyɛ nu ni tiɛ ne ɛyɛ ɔpanyin bɔdi abotire mɛtumi aka sɛ about 80% district of education ɛwɔ Ghana ha 3.1. ɛdi sika okay metro ha mimi metro ha ebi si wa ha asokwa na mi nya hui asokwa de mi nya adwuma wɔ hɔ nti mi hui ɛnanu ɔmo ate ɔmo ho agum ɛyɛ confirmation ɔmo de letter ba deɛ ɛbɛka kyerɛ sɛdeɛ na papa ne ka no ɔse o head ɛna ne wo ɛbɛtena se aka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ kwa pɛkakra ɔmo ba o de ama wo what do you mean 93.1. na obi a oba be confirm me no yentua ne ka adenti na sɛ osa ba madwuma mu a osa ba jiska na me confess ka no e enti promotion na wo be promote me no hello na ma cheska wo adai kana dia na ekoi dia mpa na ekoi hwɛ ya district education directors no ya no ma fold your arms as omo nim ho hwe they know everything me normal ma ye wa se bebre se ujai me a se me te ba bia wuti a anka mebo po education officers a omo wo jiska no mate mamenko papa ni ho mamenko papa ni ho papa ni enua unfortunate ujitum say the enemy of the teacher the teacher nanka pa na enemy no the enemy no teacher na ankasa as a person no ono a menka se enye de odi ye ni nua o ana de obi de ye ba ono ankasa ya ma ehu awura ye mu too much na ne nyina me ka kosi se because ye nye ye dwuma yie wo teacher no wo nye wa dwuma yie enti se obi ehurahura wa na wabo hu but se wo ye wa dwuma no se ne o se o ye no se ne policies of GS kyerɛ because confirmation letter na ehia
yɛfa wa on recruitment yɛsɛ yɛde to probation 1 year no yɛbɛ sɛ confirm o na wo yɛ true teacher enti ɛno so na yɛhwɛ ɛde ahwɛ wɔ adwuma no yɛde promote to the next stage okay enti sɛ wo yɛ wɔ adwuma wokɔ school time ɛwɔ sɛ wokɔ wotwerɛ lesson notes wokyerɛ w'adeɛ woma adequate exercises womaaki na wo head ɛde ho adanseɛ sɛ yɛde wura wo class a wonsuro sɛ wo nkwalaa bɛyi wo ama a obi a ɔbɛba abɛgyina w'anim na wɔpɛ sɛ ɔgye wo sika ansa na wama wo confirmation anaasɛ wayɛ wo promotion ho adwuma wo confronti no a ɔbɔhu wo head ɛbɛtumi adi ho adanseɛ wo head ɛne ɔmo collaborate wo confronti wo head a ɔno ɔbɔhu enti me to a teacher fo say GS your employers ɔmo wɔ policies ɔmo de atutu akwan mu wura mu a yɛwɔ code of conduct yɛde ma obiara adwuma no sɛnea ɛwɔ sɛ ɔyɛ no ɛwɔ sɛ obiara yɛ sure sɛ ɔbɛhu adwuma no sɛnea ɛteɛ na wayɛ ne saa woyɛ ne saa ɛma wo the moral courage ɛma wo de confront obi biara a ɔpɛ sɛ ɔfa kwati kwan so ɛde esisi wo ɛwɔ adwuma yɛ no mu yɛwɔ benefit wɔn ebi na yɛka welfare yɛkɔ CA no mu a collective bargaining agreement no mu a nneɛma ɛwɔ hɔ a wɔsɛ ɛyɛ start free wo school wo head sisi a ɛyɛ adeɛ mete ne sɛ yɛse deɛ yɛ tenten wɔ krataa ne so no ɛyɛ formality kɛkɛ ɛyɛ theory ɛnyɛ adeɛ ɔyɛ adwuma enti wo adeɛ na yɛatorɔ ebi wɔ hɔ may ebi wɔ hɔ hyɛ even hyɛ no a ɛmu odu a ɛwɔ sɛ yɛde ma wɔ at all cost no wo start demand a ne yɛ start frustrate because yɛse ɛyɛ paper kɛkɛ I am calling upon the various unions no sɛ yɛ ɔmo ma yɛn nsa ka agreement ni wie a yɛnya code of conduct ni wie a ɛma ne so hɔ a we need education on how to go by them every sɛ bebree na nim kwan bɛfa so a ɔmo de bɛ asɛse saa nneɛma no nti yɛnya asɛti nti yɛyɛ adwuma a ɔmo hyɛ dan ma yɛ education on how to go about claiming our benefits and standing for our rights megye di sɛ ɛbɛboa yɛ meda se kyɛbafoɔ ɔhene dɔkwaefoɔ yi science department yɛmmra wɔ hɔ kakra ɛnɛ deɛ ɔhu sɛ nsɛm no ɛdɛm ha yɛ hye in fact kyɛi promotion for sale o in any case saa asɛm no deɛ nyame anim ntwa ama so but sɛdeɛ abadwafoɔ ka no deɛ saa ne teɛ deɛ ɛnyɛ koraa o confirmation letter bɛma kyɛi ɔhu sɛ nyɛ nyame na ɛfɛ fie woyɛ adwuma no kɛkɛ ɛnyɛ nyame na ɛfɛ fie a kɔne ɔbaa yi ɔmo ntam ɔbɛsɛ yi o ɛbɛsɛ bi kɔ onim sɛ ɔgye sika no di na adwuma no ɛyɛ I don't know say college ni the way ɔmo cow me use saa word ɔmo mmoa yɛ ne nti na yɛ pia yɛ ntimi nkeka yɛ ho kyɛ sɛ ɔmo bɛ frustrate wɔ college saa sɛ de me nua panyin kae no wo bɛ pie no yɛ 100 ebu 3 pɛ na wa hokodro 3 1 2 3 because system na amia wɔ training college hɔ ama kyɛ sɛ wotu na yɛ colleges ni bi kora wɔ hɔ a wotwam kɔ baabi ɛma wa ne apanish wo free ma hɔ ba mɛma hɔ a yes you go to and I tertiary no I tell you never know say you go be papa me boa uchem me person me school be an example cross point na come ma ho no oh abodi any school west school the way training the be year no ho ko tra ne come ma no ho anwumbre you go see say free sense ko no enti training ne ye saa afi no be pie no na why sɛ kɛno de kee moldu sɛ de bɛ abɛ function one example pen na me dey ama now ni dey ehu saa kwan na yɛse mfa so no bɛma ne pra so okay bɛma ne pra kwan na so kosi ɔbaa no kwan na no okay but yɛse mfa so what kind of ne kura ne yɛsa de twa saa kwan no kɔ ma odwuma wɔ 21st century enti saa nneɛma no ka wo saa mmoawa afi wo bepie no wa wasɛm sɛ wo ka no wontimi nka pɛ sɛ yɛ bɛ confirm wo wɔ certificate sɛ wa pass man nipa ne krata kyerɛ sɛ ampa wɔ field a wɔkyerɛ adeɛ wahwɛ ne lesson notes wahwɛ ne nneɛma ati sɛ wogye teachers ka wei de papa mɛma mo nda asɛm wei ho mo ni akyira na ɔmo a ɔmagyegye ɔmo sika no ɔmo fo ɔmo sika ma ɔmo ɔpɛni wo ni bibi so mo bɛka sɛ me metua sika ɛno ne asɛm no ɔho so obi bɛyɛ bold na waka sɛ me asomasi me ama wo sika I don't get it ɛno I'm saying I'm lost more than evidence says obi tumi ka ɔmo nyina why na so one ska
One is one twist. And Chama Sum that no say. And then as I say, let me over there, I say me to a That is all. and then time they buy it. Just a me just come one confirm. How no man call. Maame nka asɛm bi yɛkɔ grounds na sɛdeɛ wɔkɛn atikyafoɔ no esuro sɛ they will be intimidated. College. Now look at this. Na me gyina one school bi gyina hɔ me nya ne nteɛ sɛ ɔmo ayɛ sɛ yɛ obi mu wɔ hɔ nom a ɔmo wɔ nkuraase a accessibility no ɛyɛ ayi nti they will gather them. Eti mi yɛ ma dwene sɛ mɛkɔ hɔ eti mi kɔ gyina school hɔ ɛyɛ kakra no mpanyinfo na ɛbɛyɛ confirmation ne baa na mi hu ne sɛ school na mi gyina no school baako no ne yɛ directly opposite ɛhɔ mom ɛna ɔmo kɔ me nka ne sɛ na nka initial meeting no ɛyɛ school no sɛ area ne me nka nti me ka sɛ ɛno yɛ RC school. Okay. ɛna RC school ɔmo baayɛ no ɔmo sesa plan no ɛde kɔ Methodist school. But opposite. ɛyɛ opposite ɛyɛ asɔre dan bi ɛne ne stores bi na ɛkyɛ ɔmo mu ɔmo nim hɔ deɛ ɛmɛ ka ɔmo hu. Okay. Eti ɔmo kɔ Methodist school hɔ ɛne akyerɛkyerɛfoɔ no kɔ hyia yi ɛkyerɛ mu sɛ taxis bi nso so ɛde nipa ni bi ɛɛba ɛkyerɛ sɛ ɔmo firi different schools ɛna ɛɛba na mefrɛ si so no mefrɛ no fɔn so ne ne kasa yi ɛma ne hu sɛ deɛ ɛkɔ so no mɛhunu ɛna ɔka kyerɛ m sɛ yɛ nokorɛ na saa nkurɔfoɔ no ɔmo wɔ nkuraseɛ schools ne baako na ɔmo baa sɛ ɔmo ate sɛ ɛyi ɔno de information ne ma ɔmo head ne sɛ ɔmo ba Methodist enti na head bi bɛto hɔ na ɔmo no ɛbɛ converge MET wɔm enti ɔmo ka kyerɛ ɔmo sɛ hɔ deɛ ɔmo nyɛ ɔmo bɛba ɔmo schools na me sɛ mate we shall follow up wɔn home sɛ phone so na ɔne ne kasa meba deɛ nti a meba mahu baabi a me de si so ni sɛ whatever ɔmo gye yɛ no sɛ ɔmo ansa mfa mma ɔmo baka teachers ne baka wei deɛ ɔmo bɛhu nipa yɛnkasa wɔ phone so bi o yɛbɛba abɛtena director anim yɛbɛtena si so n'anim na ɛne na kasa na aka kyerɛ ne sɛ ɔno mɔmɔ adwuma mɔmɔ bɛbɔ no yo sɛ otie a ontie ne yie enti me ne wo kasa yi ɛyɛ ɔmo ase yɛtwa akyire akyerɛkyerɛfoɔ no baako bi a me ne na ɛdi nkɔmmɔ ɔse unua mekɔ ka sɛ mentua na last year metua bɛhwɛ ɔpɔn amemmra wo so ɛm sɛ nkyerɛmu de megu so ɛkɔ a mede bi bɛba na mmom ma menka ho sɛ ɛyɛ Dr. Amuzu Adaroma ɔsɛ typhoid fever join this ɛnnɛ mu yareɛ afei sɛ bɛrima a wobɛtena sɛ sɛ bɛrima nyɛ adwuma deɛ na ɛsɛ Dr. Amuzu Herbal Clinic ɛni hɔ na ɔbaa nso so sɛ wote hɔ paa woka kyerɛ me sɛ mentimi nwo deɛ na ɛsɛ wayɛ wagye sɛ Dr. Amuzu ana wonte dɛ ayo nti fa haw no nyinaa ɛkɔda Dr. Amuzu saa na always electrical and lightning na napoku nso so ɛwɔ adum prisons runabout no ɛso pɛɛ ɛsɛ ɔsono na osi hɔ no sɛ gyata na osi hɔ no baabi gyata na ni hwɛ no ɛne electrical shop no ɛne ɛda red opposite nti woduro na nhunu kora wode hwɛ gyata n'anim na fa hwɛ baabi a na no no hwɛ nante na kɔ saa shop na napoku ɛbɛhwɛ wɔn Adaroma ɛna dwumadie yi yɛtumi de ɛbrɛw ɛnkyɛ yɛbɛbie yɛn phone lines no atum o text message abetumi da fa 0240 355 107 o de ba yɛbɛkan ɛde amount o de ba yɛbɛkan amount na sɛ si yɛ de ma me nkɔ bɛrima kyei hɔ kyei ba fo ɔpɔn kyekyeku ma me mbusa wo den ne ma teacher fo yɛyɛ ho fo sa senior jeta adi kan aka bi na me feel say leadership has been defined as influencing people to achieve set goals and mechanic say so for a long time that's what can say we say who teachers more unions not failing. It is union leaders now should make their people people that are warriors that will help them fight their cause. And this I'm sorry, Kwame Alovi, Adepoko Eneoeche for NTC, Ali, Thomas Musa, Philip Lawson, all these guys, to an extent, many animal, but Momoana Sadi in fear. And I don't think it will take too much
for us to get people to accept their rights. Now it's a staff common room. Teacher ni obaba akwaka say enkra no rights, but them say teachers need rights. You have a system, you have leadership, a comfortable pursuing the rights of the students who are clients in a way, but the work can also the results neighbor no in a way. I'm saying senior high schools need a kakra, they call basic school now. Now AOS, because me confirmation letter and then me boss or they me bad GS payroll so I know a boy, Yamisrano. For a long time, no sports council chair and me as well as a has need be braining. This I know a boy. Capre, and I say you are giving your appointment letter. Who pay by what catches and Matis and pay about you go to the bank will tell you say I just want your confirmation letter, bruh. Mirror office and a printing at the stamp also. It didn't take minutes, seconds. I went back to the account office and took my money. And these are anti say teachers are own enemies. Nebi so your maduma said they was say you be bomb my basso and then my bomb boss abaso. Mr. No about call retirement. I mean Sherano. Capre. I just went and took my money and came back. I didn't know how uni I juma sebe. Uti papa na sem no kana. Uti say hen talent. Timoto so near de. Wabesum. Yetimi twaba TV so Northern region, ebi a teacher ni baako, and all chain crab say 6 classes are there. Odi e utie when you be more child the amount district nenya results. This should director also want to maybe me person me GDC be it say so what he no me hu so ye district director. Na teacher for no mo ye adwuma ma no sebe e ye ofe na results by ya no ani je ho. Em say ye nya culture bi organa ha e akoye say obi e bo kakra bi na o say udidi a na o say as a tension also money give to say bribe say then that culture should also be killed. Ye nya man sebe ye appreciate any poor mo ye adwuma ye mo hu say adwuma wo ye na e fe enti mesere Ghana mpanyimfo nyina in all departments and agencies say sunu ye mani free ho na egu Ghana ani ma say anything at a point that his excellency ka say as ye nyina corrupt na I mean ye man start nye fe kakra na nye fe say obeso mo man yo and they say necessary that does about minister teachers the end they order that about so many thousands every year minim the person man e akwa na ye issues we na start a great solutions so na minim say abro no say they will see e dey time na ekọ no me hwe edu ho no ma solutions ye beka bi ba mate ye beka bi solutions no ye beka bi pa me pa cho numbers yi egu enche kura mema okwan na so wabem 0548 931 931 0548 931 931 afi 0551 931 931 0551 931 931 enche kura me bie me phone lines no atum mama okwan na so de wadwe nkyere aba text message ne de 0240355107 o de fa ho no mo a ye be je so na yakan ama na ansa na no ma men we she abofra ba akwa o KG1 ola preparatory hwidim ton eye Jesse awua bafo yankopon ya adom a ya wada edi ye ni any birthday ai Jesse baby a owo bia ye pese ohwa ne se de edikanfo eye ne ha ye won so be yire ho no wasua de na daache wabebo ama Ghana atumi atumpon enti o maame Annabel opoku se omao happy birthday in advance Jesse awua bafo ola preparatory KG1 and awo baby a owo bia ye chia o 0551 931 931 I say 0548 931 931 lines no na me de atujan enche kura maybe a phone lines no atum na wonso so watime de wadwe nkyere aba na ne ye ka kire abadwafo say in fact upon mame mo PR na baso your friend no ka kire na opani wani simamie nu kra straight to director's office na ade chin ye ntia osama menya ne say director a call for emergency meeting unfortunately and an original director a friend until crowd jai ne say whether meeting neighbor so or meeting neighbor so or monfrey team now what dispatch woman no and can show say kwa or more cordon they are not to take monies but unfortunately though it's an alert kwaje eti ya catch the arrow say eni anim ya munsi nkonya
no mo hwem na teacher for ntimi nkasa because of intimidation. They fear to be intimidated. But ye catch a church for no say bibie ne wo abesi wo we ho abefa intimidation ho. Open up. Yes, see yache. It's high time you open up. Adentina obey me confirmation to make a me say 150 Ghana cedis. 200 cedis for promotion. Anyway, mamenko ahoma no so 0551 931 931. I say 0548 931 931. Over to me afre na de wadwe nkyere aba. Nyankopon ya adom a ye mampanyimfo na watwi. Etwase ye te saa asem ho. Results. See ye nya results a ye bebo mudin. See ye nya results na ye bebo din wa ha. Ye be very specific and direct. Ni abodin no amoma hu say ye ni. Oh, na sa anya hwemi me phrase so small akoma 4 within the circuit. And they are aware. Obi obetimi afre. Dintia teacher for bebree eyehu unim dintia. This all chere me. One, ye de na kwa kraze. Opresa obeba krum. Enti obeba krum anye nipa na ho na obekọ. Enti twesika sei. Oh ja. Number no say dem dey kai 0551 Maybe awo no. 931 931. Pa na ho. Fa no se utrim se nipa na ho. That bia se do say ese you free ho e do ko ba bia nya wo kra na wo beka eja wodi so obodu ema me obi aba homa no so yeah hello opani ema aha ema wakwa aba odin ni ba bia free yeah free just so me din de kofidia kan de me de be jincha kakranza ah teacher for ni bia papa kofi awie yi already boko mun kuma mi din even the pa nsimti chain na be say me kan ka all right ntiem okay they share just 2015 Sabre no we pursue happen. Abe so no na we be obi pursue no mukati a we ni na Roma I will be brief the person can say ajani de ya ta be catch us to I do details na to do me fast and you see abia abia shikare ba na sana oni ya pe until that na Sompa I and the moment you are a do confirmation about Kanwa. On my catch of say about answer. You need for a day bank. At this say, put your dinner, yes, for nothing to find a other. A this one out there, let me be a call to go to the another. That's what he has to do. And you do what? Don't know. Ye kasa edita funi bi o ha intimi ka ni bi ba te di ba bi so a kasa wo no akoye te se mu ni nya te se won tia de ya ne pen se ya me ka te e and so ye transfer no ba da bi ya wo bi management unit ka te no o tia 100 to 44 months and go through this is no I want to trade in here. Aha, but Mate, ye de besu ya fa ye be di akire na de won bia no akasa 0551931931 0548931931 0551931931 0548931931 onso betimi aba e de wadwe nkyere aba said the lines no abante ne kasa no course ne ba eba no enye bete ai obi aba homa no ma me fa ya hello when to me enyina so 0551931931 0548931931 ofre ya ye befa na yetumi no adi enkomo enti said na me na America apart from say be in a free class the amba crew no teacher ni bia so wo ba bia ye kan say si so ba na ne hopo ade nti o say ne hopo so onyere djuma yi Sompa 93.1 no say so otro no si so na e ba be expect onye ni yi a si so ba o be kasa no e bia on tie so nsa ma school
so you have attendance book ma o defaulty ono so a onyare Ebacho, yeah, hello. Hello, good afternoon. Afternoon, uni odi ne baby free. Monsieur from me yaw. Ni aka no no so me de be twintwen ekrika. Oda Roma, area. We de boko nyankopon hye mo pa o dwumadi ya mudi. That's it. Am say yisi mo pa. Sompa Abranti o kasa yisi so ye fan kofi no. Me chene voice no me hu se me colleague no no. Mene pa. Okay. Na me so no. Meneni ina na wi 2015. Ebi am se me ko me tim de dian to dia akontoma district na me wo. Se hwe akontoma. Ya beji uskasa bibi ade we enya na na hase wo. E hase free tete. Asa ne kan se teacher ni ne tanfo ene ne yonko teacher ni no. Sa na te. Eji nti na wo na ya fa ojumo. Wo so teacher ni oni ya fa set na office. Na yinti o kana ya yonko teacher ni hu esika se mo ojumo ma no. Eso den kata ba di so di skansa. Baby a friend is saying Kumawu district. Baby a course baby a book and director no cry say o more so na kwa sign cry no office kama yen sama o bia o be kubia director budget dot office budget we budget sa Mame for so mama ya pa aja ya mame for yeah hello Hello. senior odi ne baby akase free Good afternoon. From my watch. area na watch Moja. ayetio Misro. Maniji kwa na hapa ni ulazima. Na ahwadi na odi hafi na chini. Ni pesa kwa sababu na pro the teacher union no. So omaji sa 2 years where the laptops no ache. Aumenta mun kana ache. Misro Jumadi a collection of concerned teachers. And akofa ba say yemfa moa mekire tene sa ne mane nyina nti wo kan empanyimfo no ho masom why Hello, good afternoon. Afternoon baba odi ne baby afrefre I'm Pastor Media Queer. hey ene ya na akuafo ne do so yo wada ro mawie Me Pacho, office, Papa Bio, Ejojo, would have been Yamna. One corner, yes, I thought office is one cry, I know we here. It's wrong. Timmy Stroman, you can't want you man away. On your butcher, on Colana, and to be dear, on my common coffee. Was a do I cry until me yard. I papa penny or so a dome. The cockroach. Obakia hello antiakia Hello, me pacho fa number ya me de ma we ya no afre ni nkomo why me Pacho Mac. me nkeka Me Pacho, actually, just a minute because eti ya be kan to janu afre why ye pon ati ye be kan to janu afre number no ni ye di me nkomo Pacho Mac. yeah hello yeah hello hello director odi ne baby afrefre we say from yaw no chronom there but in your chronom na mtana we are kasa wetimi akasa and you made it boko yadamase CCT mo the program up you maybe na mfremo am pese mo ni almost say yeah you know professional allowance you know more party mu sikabi air circulating Sompa 93.1. so money who Joanna teacher for no more higher do I didn't know other institutions or more workshop or more employers in the take care na workshop I guess or more na better sika that the end of the month so or more yama any free yemu e we adwuma no sika dey na do so e we teacher for na fa no do enim say you who it's that time I say your day and your day na yeku na omnya sika na omode higher no esere mo amone me da se me do ebesi ya nyame enhira o course no me de besi ha ya memre no aso
memory no aso mema abedwafo kwan na enchia bi ewo ho a entie mu ba ko mienu na ye nchia na memfa dwumadi ni twem ya adoma next week nemom 0240 355 obekua fasa number no ni nkomo pacho 0240 355 107 ofre me ye bedi nkomo oponchecheku wana ochia no tie ba menchia administrators Sompa 93.1 and Isaac Success City Academy and afi straight CEO Pastor Rich number 1 remedial school ya chamo na abroad me challenge unions no me challenge union leaders no say hu ni intimidation no em say o ma anye ho adwuma every 4 years be best leadership e wa hanum nat nagrat CCT leadership should take it as a task. Some bebo ama say intimidation na ekoso no every system nim. And yes every 4 years obi anu say man to aso e be di more than 4 years. Near that so intimidate teachers. Almost say so. Yeah that's ma men ko ni ho. Yo yeah. We had the opportunity we be chia colleagues both teaching and non-teaching staff, especially more examination rooms. More create and so more boy juma pa me ma omo any omo leader Sarah. Na because unfortunately they see wo Adisadel during the week no unfortunate na because of schools be brave enti me sre empanimfo say the code of discipline for schools no omo management system no ewo ho by kamia say as schools ni ho afi so e free say yi corporal punishment e free punishment mu no I say teachers I say punishment be no anase kwan bi foforo be no ho a yetumi de tinetine enkwala ma na yeye code of discipline no other ways of discipline e wo mu a ye de ye adwuma a ebeboa enti empanifo e mana as soon as possible no code of discipline no enko around all schools in Ghana na yetumi di e adwuma na emboa na nye corporal punishment enko a na yetumi etinetine enkwala medani ase wa kire se oye opani ampa ai mamenko bafuchi ho papa Sompa 93.1 phobia mechia wo cast 98 fo nyina mechia wo nyina no adwie yi na menu akufinya ni oye adwuma ofitema ya mwase me offer se baby kwaku nikela na me ba boy any Newton em se na dey say nipa kakra ya ina Newton your boy dey obo ah na ba o me 3 me fanchi ali bi ka ho pa me nko me boss ho dey imagine adwuma ye ne me ba me don pa o makomom Franklin Osu a oko school o etmetim na me kan say 93.1 o ba be try exams nti me we she no bompa e ma no nyame ma na ho de obetumi de pass exams no afi akua akua sika enso me chana awie me gidi se otie me ma me so ya me mo aha me gidi se wo ho eye ebi se nura ni nanu mante wonka ene obetemi nka obehu mi susu me mo aha me gidi se wo monitor me pa yo ene susu 3.1 ye kwa kodi dwuma bi ewo owas Roma 4 hotel bi ho no ye ko ho ne akwa kodi dwuma bi je Kumasi metro ha yi nipa ni bi a omoko nti mesre let us ama hes no titru me head Madam Halima ye ko na nso meba school man za na makọ da bram ka so se ne starting ne na ya wi Friday okay okay ya hes no nyina ya da masepa wada Roma aha aye Sompa 93.1 jumadie eye kwasiada 1:30 awia ubetimi afa ye Facebook live e Sompa Facebook live 93.1 midin ede na nyako abroad ma na mamem congratulate Mr and Mrs Crying wedding na no na me ka ho asem no eno na nye fedi agro cry wa hembro no so e wo the Church of Pentecost brekum asem na meto me safre mo no mama eno na ye peni behwe enti elder Crying you congratulate you name ba ku bia ba so de meto me safre mo nyankopon ya do 19th of August we dey Buokom Estate 667
almost some free UK sa na eba Adelaide asantoa me ankase me nua ba me nua ba keto di bechi be mi no ono so oba abeware nyankopon ya adma 19th year nti bokom estate 667 ho na dwumadie yi ebekoso ba bia owo bia na ye tu ensa afro ma mentia nipa otwa to kwa wa ni tua master opon ene ne yere mama Joyce ene ne ba akosi akirema brekum brenya kwa ena omo nyina ewo enu a wodi asa style bia mo bi esi ha echia mo CCTV nyina ya chia mo ne congratulate all candidates of BEC ene wasi nyankopon ya adoma 31st ochena wasi practicals ni e sha ase 7th BEC e sha yesre mo nyina mo hwese mo de mmara no ebe ya adwuma ne have a successful exam ubetimi afre yen 0240 355 107 0240 355 107 and 0550 832 834 0550 832 834 ofre ya ebetimi afa na wo ha obia ya som nemom district na ye ka no ye ba ho abrante no ye ne anya den a nanko ye adwuma ben GS ti ko okọ ho ho na nko okọ ena nyame adom ode asem ne ba nti ye kura no mutire ena abeso asa ankoduru ho nyame enhyiram aha ye Sompa 93.1 nyame enka ho na onhyiram ye do besi ha bye bye.